odi ba yire pusa odi pusa kenten makora na ontimi ni akonwa e wo fen so ma ne nyi ene fen so hene no a wo muti kroma so wo ye hene ne ma no wo ye fake no to no ma reject wo ya reject if say fen so hema ye nkosi no oduma na afo David ye si de fen so ha ya chire kuro na kuro giri tuma edna komanhia enti se ma me fi se opese asem wei Ghana fo gini tumu dia ye besere manhia ye ntwa nasu yentum bibi hana onko sante hinani Abusiafo yemamu nyina mo atena se ema makwaba eba nyansapo kasamfonyini so mafimu megidi yesa wonso wafeye ebra makwan se ne yebesa di nkomo na yedi ahia wo afidie so enti sade da meka no wage so no nyansapo no wage so se esa ne no badwem medin dia so na ba Kofi Mensa Abrampa ene enua yase a yabetenan na oso hunu se eye black power ni nyunase ene ewo etine yabane na bedi nkomo na onhwe ene nkomodie no de ebebo so ye pa na se ebewuram eya ahensem ahenie de yetuo wesi ya media wesi nya media me kan na me kan ko ofenso aboboa no oba hima na ase wa ba be kasa ensema huduo bebre ya ne ba ye ne ya dwene nsai ene ya dwene akọbenkoro ti asema me kan ne se da bi ade we de ye odi hunu ni ene betimi ya kire mu ye obi a wabobe ewo nimdie mu ne betimi ya kire mu ti na hu behia se ye ne yakora black power e ba bedi nkomo e wa fidie so ensema hudu a wate bie fa ofenso ahenie no ho santehina si ebisementi ase edi nkomo wa fidie so pendanso egya no huta na efita emu eso ekọ akiri ene ebedi nkomo ne ebisa nsem bi black power bebisa ne nsem bi ye beyia no na yenso yensem we bebisa no wayia no e de amaye tigibre ne ye ne nkomo black ya share bio nya asem keto boko de oba de na mada woro ma me na wabo fita wodwira na yemfa fi ntwo wodwira ye fita ne de two wodwira nkwa no wabo na akonfonka yabo oh de onim wodwira no ho de ya hyase ebo ena nkunyundie ba ko esa wo mafa ne se ye wura ba de minim se boko adwo ntina mashi fufu sa iti no nema bi na mashi we ye nkunimdie no ena wodwira boko adwo wodwira so ba nti bia ye white tin so wo shetuntu tele asante be fa ne ntuma pefra ene social media for so ma feel mesoma feel so muhunu wache papa tu kwan kakra ami adom waba so na nka me hu ko ba for dia ma asante hene sese ukoyi so betwe odwira nti me ko se nka se odwira no se wa hawo bi betu na wonfa me menye nka ontwe odwira na chiridi no se de odwan bi bo temfu odwan ni nka nti na masaba akwaba mujoso black social media hunu ni sen ohu se hode ade pa na nka yeye wo ho me da asimunia social media ni de on se so hwa abrofo no a ke entertainment de gie ni sen ka wo how bi wo nam stretch bi nka wasere kakra ntina ye ba ya ne de sedie kakra hye ye tiefo afunu obi a opeso hye ne ho akonfo wo tie a wo se na nige na osere na how bi free ni mu kakra ka social media ne de ye sade sua de so social media ya ja akoye se tramofo na dozo akoye kotobeku ba nwanwa kura o odun fukunfu me kura de nya tramo ne red asem na make menim fekuo kura wo social media se wo musi hene bo hene tu hene ka hensam wo wo social media de metimi aka ne se penyo force be ya betra wi atadwe bia na ya na yetene de okay ayete se social media na ko yete se mape obetimi akodon so kura na oni akotwa bi so obi betimi akọ transport wa ria etiato obi tumi so ni mu e de ne kofo ne ka de be che no ma wale dia na obi a obabi a wote ne ho ase e wo ho so ti ase ese ahensem ene mamamrensem yeyi se de ye kire nkirima adesua
sa hensam yetu obi menti ase ne sa nneema no wontwantwi aba aheni mu no obi timi koka no social media obi betimi akoka de nti obi betimi akoka ne se panyifo se tuturo mienu ma ni han okay obi wo ho a de ko obi ne ma nka bi ebi kura okohia wo hene bi a okodi na asem okoye ono atimi sa asem no ankwa ama no ntimi mfa ma social media ho de obi abeti okay so ho ayeti se oba wanya be ma na oba wanya broken heart na opese o kirem ema efiri mu ma o ye woke huna gina mu akura na kirem ba o zoro wa ton sala social media no etie it is one way na o se wo de yaw any broken heart bi ko ya dia o be cancel bi a questions bi amanfo ba bebusa o ba ko hye dem osu ko social media o de ade ba o so obi an kire na adwen okay black nti bia ba e be kire ya adwen ye be kire ya adwen ya me ma adwen na me be kire o be kire wadwen and the empathy ni di empathy mo bi ma tema be bodua bia bo wunya da minyae yo ene ye be dikan ye di nkomo wa ha ye dikan ye di nkomo afa offense ahenie ne ho nsemsem inanka ye free se BBSS bi man tina meka se nanka ye free se etwa sanse ye nkomodie ne de ko wie ya na se asam na woko offense de etwa oh minima asem ye betima free offense aba bi e fa hensem eno nkomo ne ebedi dabi etina ma me de fa social media wo bisa on se offense nsem e sha ase ye nyina na ewo mu bi e ma me ne me ma me be kasai na nipa bi ntimase e ma me ameka kire me ma me se akonwa na magye afiri ni nsem 2 weeks na otumfo bagye akonwa na firi ni nsem nti offense de ne de nti na me ne me ma me ne kasa na bebere ntimase ne se ye wonsem bi wo ho a wo se ko yi ano kire ne wura mani wura tinase eni nti na ni wura e frem nti se ya gye akonwa na firi ne nsem sa na mate ohima no ya si hene ya si hima wo ya gye ahima no akonwa na firi nana ama se wanya konsem oso yo hima o se santehini ntu no ena obi anso nkobo ne charge nkire santehima ya gazette no na ohima de se ya na ohima de se ngazette nti na me kase wono na eken oso se yetu no ya jeffrey na minim se santehina je kunyina firi nse minim ono so se uye ntu no oh na se ona wonte wo social media ena ono se yetu ena otumfo tu no wanfa ma social media o kana himfie no o se mpanyimfo ko bo na mane se ya je kunyina firi nse na ede na afi wo so wo ye hima de menti ase bibi kakra ne se ohene na yesini se offer processing amwako offer processing ena ohema no so yesini no so offer processing nti de hin biem na se be ka se nti hema mienu na okuro mu ana o ma chem mienu oso hema bie ni offense ka ono nana ama sewa nyako obi anko ye charge bi ankire santehema ena obi anko bo ye wura mane se wa ye senti yentu no onna te so ene krata no eso kire me de no de mansam twerefo nyabotre metwe madwen ko ba bi a ye ma me se wa se santehini ntu ontu no na anyambia no ba bi a no wo ka asem no eye manhia na se ye fan se ye nan ahemfie ho ba bi a wote no ena atena konwa wo akire na media fo onya manhia wo ye sure se ye ma me se wa ne kan onna kan ye na na ma se wa anyambia oba manhia be so me ye di se di ne sikwan so ye ntu no ma manhia me so edi ne sikwan se ye wura be frɛ no so ma oh ye wura frɛ no wa ma eno tire ma me ka kyerɛ me kura magina ko nyina firi nse because wura frɛ ba ko mienu miensa di ne sikwan me kai se ye wura na o firi so a katachi abai na ye wura di asem bi e ma wo bɔ nana me se wa ba so se ono ne wo hema a on pe charge bɔ santehini frɛ no ma me prekope firi se nana me se wa na odi ka di offense akonwa first ye wo tutu o bale no na santehini ma me okay nti santehini frɛ no ma me prekope nti die na asie se oba beto ne nsa frɛ na wo se wo ma nenne no wo se ye wura ntu no dia eni asem wo nye social media na wo se nka manhia na wo se asem wo esi kokoka no se ye wura me o me nka bi nhye mu wabere wa me ho dodo me me ko sa me ho yale ba ya matete nse ye se wo hima bia bakuru mu anya bia wo na ade ne ba ya na eno na nko betima busa ne wura sanso opeso kire se amwako otiso yi no enye wo no ene di ne si so na ho ene enye santehene
ena de ne si so nti hwan na de ne si na emum obi owo ho a okwaji adamudia one ne nkrofo adamdie ye de e bribe adamudia ye bribe ya maame amese on na kan mesre maame amese wa me maame no menkan ne de biara da oye me maame anka ye ma ho apa asemu ba ye di akire wo social media me papa kora firi ofin so abuasu nti ofin so de edamakoma so ena me nimse odwira ya ye betwai ofin so hene di mutintiman pa nti ye besre tam wane ye hia ye maame fo kasa we no wa ma na twam ma na twam minim se enipa 18 na maame edwom ko manhia no na yewura mo akwata ananye sa ne fe na ne din ka ho na ne din ka ho maame na akra kan se na onka 18 na ne din ka ho na mmom ne emra ekoba se santehene se keke sapon ena omode ne baaye ena keke abakwasem mu no edin a keke bo se owo no keke maame no sa maame na ahoda enti omoji keke tuma enye yiye sa tam na enipa 18 no akoka 17 na ohema ho maasem bia na se no sabre na keke afrim ama ka 17 ama na ka 17 enti na ye maame ho maasem bia wo ye wura nim nti akire nim no ne yetete se ensenkyere hia mu bia ko se keke na ye pe no kromofo ye demonstration e maame ba abonten be ka se maame fa nipa ko froko ma boys ni nyɛ sɛ keke na ye pe no nkofa asem foforo bi nyɛ dɛ emma nti maame mbra bonten emu hwa na nya akrata afiri maame ho sɛ onte apo oyale ode ba menhia saa na metinus sɛ maame nte apo no santehene tu nkrofo mu nkɔhwɛ offensive hospital kyerɛ sɛ onyale bia wɔ hospital ho ne foda na ho nda ho so oyale eti ho na sɛ kama me yes smart sɛ bia me yale ne nya offensive na me de kɔ yi o ebi kura no a tia me na echi kɔpɛ ma yale sɛ ekyiri din ni nyina me bɔ maame sɛ maame ba bia wudi agoro kɔ no ɛho tro wa unkura hospital bill receipt bia sa ura to ne nsa frɛ 3 times wanko de to 3 times na me ka kyerɛ me ba social be ka sɛ me maame why santehene dom me magye ko nyana firi unsem because one fan die ni ebuo ni ani die ama ura ti magye ko nyana firi unsem amanfo bebere frɛ me di matem on social media 2 weeks bebe na santehene gye ko nyana 2 weeks bebe na santehene gye ko nyana to mo di matem no mo sa frɛ me sɛ ade me di asɛm bi o manhia na ɛna me se die mesua sunsum sɛm akoduru mu obi asantehene be frɛ na wanko bia no ayɛ asante dom ɛyɛ titia ketiri twa beba ɛyɛ kun ebeba oswai kun ti on twan ma unswai kun on sɛ na me nua kwambafo on sɛ santehene yɛ me papa nti na kwambafo yɛ me nua na santehene yɛ si nade no santehene ka asɛm bi abakwasɛm bi ema ye nuanom tachimanfo bi suo mu kaseti ai santehene ka sɛ mete hɔ na me ba wodi tuo kɔ kyerɛ me ba ɛso a na opɛ menye den me ba bɛboro sɛ me betimi nko ade a me ba bɛboro na kyerɛ sɛ santehene pɛ so kyerɛ sɛ abakwasɛm mu no ɛyɛ ye papa ina na konfia miao edi tuo kɔ kyerɛ ɛyɛ kwambafo so tisande won twema no kwa and nice wako so aikon se mi twema kwa afuom na me fa ho akyia wo ana se mi twam na me tuo da me kwan ho ekon ho na aba akohia se me no nya akasa ntim betutuo no titinu na wo de kɔkyere ne ba so a waso aikon enti edie nti na wo de tuo kɔkyere me ba so titinu ne nya adaaje mebusa akɔhye ma wo meyi anu e kon na waso ai enti die nti na santehina frɛ na wa amba waso aikon ana ma se wase enye santehene ne si ohene otisoi ebetumi aba ne saa se santehene santemam ha ontumi nse hene na emu matena nkonwe wo ho ebetumi akɔgye kakra afiri de opese odi ahenie no ho na wo mu de na si so ebetumi asisa na me nkyere wade ahenie obefa 4 processing de etoso 4 santehene nim eno ye besiw no ana yesu ye besiw edi kan no nkonwasofo
ene obusunya be yiwu de dwato akonkonwa sofo nkonwa sofo je otum wi a ye be yiwu a kire oman no oman ni je otum wi a ye do be call regional house of chief okay ahoso je otum wi a last hour aye manhia je otum wi a asembia ni hobi na for sa process we nyina mu na beduru santehina nim na santehina so wonye ntuma ni nyina sa ye tonturawa on esi hini to hini okay kuru ni ye ne dia ni din otumfo no enye otumfo eye otimifo otimiwa peni so otimifo otimiwa owroka wafo abeti ti otimifo so ohine wo free say de nana ma say working say santehene nye ono ne si nana mo akon ote so yi no e kamia ye say eniamo hu bi na ekoso ana menka no brofo kasa say challenge enye eniamo ho de me ma me ne kanam ne ya adwen saha senye santehene NC de ntia me ne ma me ya adwen ne say sansem we na o ka no e wo se otimi ni wura tena se 101 nanka o kire mu kire nti na me ka chen se de o ka ni nyina no edi se o ka ba atwam past tense wo ye ho hwe ya enyi bi de bia me ka masem se asase ye da ho ye me dia me ntwan mu obi mefa na ma ka chen se nya hwe me nya foforo ye hihye bibia awie konya no we me nya bibia oba bia bia ohima no ye sie awie ohine no ye sie awie bibia ntimi nsesa si ye betu ohima na firi so na ye de na amese wa asa ba back enye ye bi ohine ye ni nkomo fa adamudie no o free say eye kasa na ye se obeka wo san hyiamu wo no eno de enye kasa na o se nkaye maame eka ahye bi so no evidence o evidence kura eni kwan se enka oka de ntima me kasa na se ohine frim na se ohema wo ho a ye kodwato a enipa 16 na 18 no ba ye maame amesewa animu no hwan na amfa ni dwato a ade ama so ti ase che ahima asie wo ho ana ahensie se kuro ni nyina so mu do mu dwato a beba obeje enso woni do de bema no ti ade ndo na obi ba yankan se o me de meyi de me de bema ndada nti o fa dwato akọ enso obeje ni nyina nya ma ne kwa so to wo se oji gini nyina so ba ko panya no ba ko pe na be ponti no ehun da semti enti se ye ma me ka se obi akọji adamdie dia ene ye fa ba bi no me so betime gina fidie so aka se won so akọji adamdie e wo keke ho ena ka me bebi sa se na ye den na enipa 18 waje obi a de dwato a na se wako cake wadi cake akokora na se anye ya 17 wo ho ye ntime anye obi a enti na se cake anye pe no die ne wo man ti cake anye pe ena krom hofo ebetime aka se omu pe cake ba krom hofo enye ahensem no nye kuro ni nyina na obudi ade ma ne yeye ebi ya ahoho nti se hoho so pe cake na kuro mani so pe cake a ebe de na yeye yes ena aba ahensem enye politics ene aka se obi aye gata nti obetimi aye yem se sunsum na one ne kwaye adwuma ne penana akonya sie ye sunsum nti se waka se obi akwaje adamdie na ode ohine na bade a ene na adamdie na nipa ne giye ne mu odu no watima fight etima blibo santehene di na bade a ene na nipa kro no nipa no strong pa che ye maame amesewa because obi akwaje adamdie etima ye kantan cross ama nipa na be take over be di hima be di hene abra wuti kurum ho dia ede na ekoso yi sanin sem na wo kan nyina no betima ka se 100% a edi se wo kan ba sa sem na wo kan enu ntina na santehene friend se wo bibi abeka hwan biem na ade ne ba akura se doctor was next anso afafia next so ama enti kurum ho ne keke nko na wo ho ena ahefie ho no so ana se eho no mpempre na ne ye hia mu nyina mama ne bo se ye nhyiamu obi ama kire na adwen ade na mama eno ne me problem no okọ na santehene mfi na enti ka me de nka de nka nsentwere nhyiamu mitia nsentwere fo mi nhyiamu yo de ba abontin enya asem we na osen ko beka because asem kra wo court ayen ka ho asem na court na kosi sen so mo de asem na court ama me kra minim se asem ne wo court ose court mfa injunction metro ahini no so na nya wo mo na court no na se ko asem ne di ka court kra nsa na yesi hene no ozo nko mo de to so a na ni afi no ma hwehwem na se wono difo a obetena ne be na anyambia court si hene de mennim emre bi uka se ne bubu omo de ezo mtu kotokuru ko so ai men ka se bubu omo me se so mo kona gya gini di asem no mo di be mo a
because santehene na se ompe ohene na ode ne ba no okay to se ohene na ode ohene na chi de ohene ne court na se court kodi ma ohene na onkoto kotokuro wonko so ankyere judge no because santehene na obeso ya kyere no no ono se sa nipa no ongintum ena obi amfa nhye ne tirim se kuro nyina gye utum na wo nipa no ye ne mo ho kyere santehene na wo se ompe wa wo ye den santehene ompe ena ma sante ko nwene different santene obi nwene ho no wasi hene hwe santene kan asem bi 99 o se santene ba 99 2000 wa kan asem bi o se ba wa bai enfonso bi ane wo fam ye ma akonwa ne kodi ba bi eni kwa hye di ni obe make sure de akonwa bi abato ba bi eda enti se nipa we nya ba bi wa asem we wo faade ye obe ye wo se enfonso aba ho yesu nko na timi kan bi se asem onyankopon de ba na apam foforo no apam dada no enfonso bi aba ho nti oba ba ye apam foforo emre ba se question ba ya ye busa no wo se wa me hye no be hye mu ma nti nyame ye enfonso ana ne mom santehene atena se hu se o ye reincarnation abebi o no se tunu na asa aba temfonso bi e ba ya antimi anye collect ama no ni wu achi na okoye no wa ba de obehwe na ba bi akonwa bi ada bia o de ato eno na aduru ho ebi no free se na na mo akoye hoho onye de hye o man akonwa eno otimi ye se ase wo nya de hye adimi de akonwa se obi nya de hye otimi de akonwa kan be so de nti obi nya de hye otimi de akonwa se sompa wo ho ye won krofo bebre tete asante nkonwa so a omosompa na akonwa to wo mu no madi metima kyerɛkyerɛ wahemfo bebre a ɛyɛ sompa nti ɛna ɔmo wɔ hɔ so ti ase yɛmfa ne sɛ ma no sisiru ma so asante hena se ahye hwan na bedi akonwa ɛyɛ na wɔfa asefo mo ɛna bedi akonwa na yɛmmusa sɛ ne wɔfa asefo no kora wɔn papa firi manhia na so ti ase ye wɔ ahemfo no bi wɔ hɔ a ɔmo wale ade hye bi wɔ hɔ mo wale sirimfo ɛna ɔmo ne ɔmo wo ɛna ɔmo ma edi ade enti odi ade enye ya na santehene si edurumle bi na wo se yetimi kɔ asirim ekɔfa ene waga ne bokina kɔfa emmema mo be wale yade hye se de be ye benya atenten agramu enti saa ni patenten dia konwa enye ya na yenhwe manso nkwanta man hene wo hene be na wache no enti onye santeni ana oye santeni so ho enti sompa timi dia konwa ye wa hema afo bi wo ho sompa nti enom dia konwa o nya ade hye so enti obi nya de hye a otimi dia konwa because of sompanti otimi dia konwa na tete no se Ghana obi betena won nkyɛn 5 years ya otimi di wade mane ye 5 years enne no aba 10 years okay so obi be som 10 years ya waye omoja so ye hohu so man friend you waye omoja ene obi timi citizen ti se woje obi tum na ne tena wona ne to nsa didi muntimi nwale mo ho a unua no waye citizen na obusa me se obi nya de hye a otimi di akonwa no wati asem bia na sentina ma mi bisa wi because me so ase sanse so obi nya de hye no obetimi ade akonwa de a menim ahene mu wakanta fiti oba ahene se bi obi de enya original propaganda wo counterfeit asem nya propaganda wo menka propaganda se de ewo sika de bi ye fake original ni fake e ho bi wo akonwa sie no fake wo mu obi wo mu woni pa bi amode ne ba eye wono a bato counterfeit se de sika 5 cedis tie mpese mi kire mu ate ase yi 5 cedis tie eye the same paper color na no wonhunu eso mu amu na mpegya ne mu eye fake aha eno bi na me kai sanse na na ma se wase ohene no ote so ne ohema ne nyina ye fake wankasa ohene ntimi wa amfa me shi mentimi nka asem nto ye nhwa de so ohene ene ohema eye fake ya ye de bekọ abakwasem mu waka ne ba ye de bekọ abakwasem mu na de oye original ene de oye fake ye no be begina ho ne ya hwe we asefo ba bi e connect ko we asefo ba bi e connect ko na ya hwe se hwan na timi di bi ma ne yeye ye one ohene ye hwe ne sesi ye wo de wuremmam eno ye one ti se ohema ofenso hema no a waba sisi ye ni de minim na bakwasem kakra se time wane ma me firi akonwa no so no na wo se ko di ade no na wo ye 17 years age mfie dunson ti sa na odi enyeye na odi anke be yeye na asante amamre mu no se akwala sa wo di ade a eye abrempo akonwa a aya na ontime nwo ba okay ohima bi ote akonwa tuntum so bia ni ho a obetimi awo ba ye de usuaya ontime nwo ba
enti de basa na abusua ne de wobekwa akosie se kokopɛ wo ba ɛwɔ wachi ne nke se wobɛfura ba nwane na wo firi so a wo ba atimi adi akonwa na ma na yeye aya asante sa na tie enye me na meka da ho sa na tie tina kwara ne di enyeye na odi ya na yeye na mum ba na na se bɛhye onya ya funu ngo ba 17 de so wonwo awonwo da ɛna wo tena akonwa no so a ada se wo betwa bra ana se wo bebu nsa bra onwo ba de basa ye do kosie ɛna mema akonwa so so unim se sante hene ye de kosie ye ada no so ndimi ngo ba obetimi awo ba na no no ye ma wotiri mo nya wo de ɛna me nana na me papa na ye wo hene ɛna me nana na ye wo hene ɛna me na me ye ofa na ye wo hene ɛna me ma me na ye hema abaye wotiri mu de ama se be wa be fefe nkwala wakoto mo na wo nwuram wakwa ye niema bi afi onwu akonya ne beto na ho nkeka wa be ye koto to twene baby wokura wonnim se wo fampo ana wo nana bi na di sa akonya kesie wi kwana koso mo nya den enti ye to twene da tisi ye to obi twene na obedi akonya ye nka se oye fake penifo si ade wo wanyira sanity wadaro ma ye hwe wo nana ma se wa ne ma me ne bi da minnim ho enti na me se ye bekọ abakwasem nim na ya hwe nana amese wa asefo ne maame ne nana mo o madi sa akonya ne bi na ya kode wa bai ono so ne maame ne nana no mo o madi sa akonya ne bi eho ne ebehu fake no onye utie ne nkasa ye mu dia na yeso ono anu original sesi a de di kan opeso o kire se wonfa wo hene bi ansi so ena wono ensi wo hema ena okasi so se eye den ena wo hema wo kuro bi mu nwuye na yesa ne ho kokosi hene wa abere nye wono wo hema ne beyi eno ye mienu me ba wo to ba me nkire wade yo sante hene otu hene esi hene sante hene si okay offense mu so a kire hwan muso ache sante nti sante hene se wagina konwa wo akonwa bi wo ba bia na enti na me se sansem wo ya ye maame na eka nyina no enye saa tam wo ni mi ehia no tam ane ni ehia no no de hyehye adum ni adan ena me yare ekina ma ye se ya wantimi ama no atwa mu afio ofiri se ho no na bia bibi ehye ho nti no obroni se wan show up on se me de on se me di ka be ye interview ka kire me maame ne se maame me dododo me serew de masua duaduru a ahensem ho no uwura na efrew opese wo na odwene ho se 18 na wo ponte ye mo nyina aba wo de list na kwose inipa 18 ene di dwato aba na emom wayi baako na wo de ne koyi no ensem aba ho sante hene efrew se 17 wa akiri monwene ho momfa foforo mmra mepɛ kwan ayema de wonim se offense nti na last year yantima ntwadwira offense nti na yantima ntwadwira last year so ya frɛ wonte nyam bia na fe no de bɛkɔ ana 17 kwa ka tire kura senka still ubenya ba ko se ye maame se omo di ni nyina no nya omo na omo di a Matias ye omo ye fake omfa ole nyina ne nkoma sante hene na omesi sesi a wasi hene onsi sante hene nsi ti de wayi wo omo no omfa omo nko onsi se onum so wasi se ye maame se anya onim ho hwe enti ono ankasa mfa ne hene a wo pɛ ɛfa no nkoma sante hene na sante hene mfa kuro ni ma ebe de na yeye na se ye tu bebre ahemfo dodo se ne ntu wo mo onse na nsan ntokwa bi ba ho e ma me ka kire me nana ne se wo ba na ni se manso wo ho dada ana wa ba ba ye obrempo ayiye ye do afa process wo so ya kire kuro bibia ye kama aden na ntokwa foforo aba nti nkonwa sofo no die na asie a ntokwa aba momra bonten meka menya wo mo still na dada ye be ye menya wo mo obi akora mfra me nka se nana na se nkonwa sofo no se ni na asie e bia nana kora no wo ba ye ogidi ye guess nana ba ye ogidi ye yiremu nana ba ye ogidi ye nsase nana ba ye o ye sei enti na ma ye ni abere no ye nya bi ohene so obi ka se ade we ye fake ana me akwada me ka kire panyini se o ade akota we sente we de fake o ye de abu na sabi me pese me kire se wadwene a wodi ko odwemu no esua sana me ka sa ye mu no se yemfa ahunyade enka fake asem a ufiri se akwa besin ni wura na asem a wo hema kan akwa sin ni wura na de metimi aka ne se ye maame no kasa yawo mu atraso wo na oya ma yawo no atraso sante hene ma na kwanya bibiri a me ya dance wo ho se ye wura ma na kwanya se obetimi abeka de wo se waka bia a kire ye wura ka wabeka e wo se ka waba enye social media
ɛna na nyɛ court sabre na nko court ɛnkɔ court okay ɛnkɔ court santen de to ne sa frɛ no na asɛm bia yɛnsi ehene o yɛnsi ehema mo na mo de asɛm ne kɔ court sɛ ɔhene na santen hene de na ba no mo nyini ntum ebi so no wanti o wanti hwan ye frɛ no bia no wanti enti mmerɛ pɛ na ɔkɔ som mmerɛ pɛ na yɛ nana hema kɔ som ɛwɔ manhyia ana yɛnhwɛ date a yɛbɛtuma kɔ regional house of chief wɔ akɔ date a yɛ maame de ba asom any date a sisi wa start som nti yɛnyam bia wa start som ana die ne esi ya nti oyi ne hu firi som mu ana ɔnkɔ som kɔsɔ yɛ hema untimi nka sɛ ɔnkɔ som yɛ ka bibia fa kuro no ho a sɛ wokɔ som ne yɛ ka bibia yɛ bɔpɔ bia fa kuro no ho a enka wobɛti wankɔ som nti yɛ bɔpɔ ne nyinaa to wachi hwɛ nyankopɔn frɛ mo nyinaa a owi ase sɛ ɔno mo meeting na ɔmommra no ɔmnya meeting aboa kokɔ aboa odwan ɛna nantwie ɛna apɔnkye nan saa nkrɔfo nan ɛka kyerɛ yɛwura sɛ yɛde yɛ busy pa a yɛdi adwuma bi na mmom mmara bi a wobɛhyɛ bia no yɛgye tum sɛ yɛbɛdi so nti nkra ne koduru yɛ no ɛna nyankopɔn sɛ waka ayate na mmom yɛhyehyɛ mmara ne nyinaa wie yɛ no ɛyɛ mo saa nkrɔfo ni musuo bi ba yɛdi mu bɛyi ɛnan no akokɔ apɔnkye odwan ɛna nantwie anti ne yɛmfa wɔ wɔnyi apa yɛ so sɛ wokɔ obi deɛ anka bi a wobɛhunu mmara no na bi anka wasrɛ sɛ wodimi yi apa yɛ nyɛ wankɔ bi ɛna nso so deɛ ɛbɛhyɛ bi a wofoa so nti wona woyɛ hema asɛm asi ɔbrempɔn na atɔ fam ɛna wodi nipa ne bi aba na baako na de ne ba ne ho aba asɛm ɛna wura ato ne nsa afrɛ sɛ bra ne yɛnwene ho ne yɛhu deɛ de bɛma no wo sɛ mmara bi a wura bɛhyɛ bi a wogye tum na sɛ wasi hene no na wasi hema a wo sɛ no deɛ wonte ase ɛsɛ wura frɛ wo na wankɔ sese obede no akɔ wura wo hwɛ ne nkasa yɛ mususu a odi buo ne ani die ma santehene ɛwɔ social media na so frɛ wa wo mma ɛde na asie obi ne na etuufo obi ne na ɛhyɛ wabufuo obi ne na keka santehene ho nsɛm bi kyerɛ wo enti ne na yɛ wo yɛ a wankɔ ana ɛna watena se ama nneɛma asɛe enti sɛ ma me fi sɛ ɔpɛ sɛ asɛm wei Ghanafoɔ gye ne tum dia a yɛbɛsrɛ manhyia yɛntwa nasu yɛntum bibi hana onko santehene nim ko santehene se ne maame na oprekope adna ntim na oba nchaadwe ohene on se sensem bi se esi a aya na fede bam ebi timi ko ye niwo ase mia na meka yen so ase ba bi adre die hwe me maame video na ba bi kakra me reho kakra wo mu ne se me maame na video bi wo ba me hu so wa hye dark da ode na ho ofe kire ene nanim kire ba we no hye dark tum se wabo ne yie nso we nya spectacle we ye dark na nice hu ne se enfunsuo bi a waye no ama ne kasa yawo mu enso metima akase me maame mistake kakra bi a oye no na ama ensem we nyina ye den aba se satam na otie mi kura me nkwase asem o social media kan ko wie sei no ko ya ura ontimi nyodo santehene buma ko sasase ye teso ne motherland se wo ye wo hene na se wo hema ko ball charge wo kire santehene a wo ko na wadi kan difo dada wontimi ne ohema nkotwe manso enni bim da wo de hwe kwan asantehene faso edwojo ahemfo no bi mum fonso o maye na hwe kwan ofaso ne emma bi o maye mfonso so kasa sem sa mamre mu no asase ne ye ohema dia motherland so te ase ohema so na ni chini yeso so te ase na sunsum mu no se o maame kura na ohema unua ba na ohema sunsum ohema no wabeye ohene ne yire prekope enti o se odi adidie ni obuo ma ukuru na watimi abo akonhoma ma bi aso na mfofo so na watimi akogina wo busuam se me die mi kunu hwe me yi o ti se wo ye ohema na no ohene betwe a ekombedew ohene tu hwa de asie no asotwen bi betumi abesansa wonkasa ye mu no o se o teye se na se wa nyakonwonye hema mate ena sesi a wabeka se ono ne hema we ye challenge ase o challenge ye wura sam no fonso bi okay
omo tu maamefo no sebe otumfo kwa wo de futufo metima ka se omo tu maamefo no omo mboa maame omo graduate omo mboa no omo fa nkrata asem ne nko a okay metima gina mafidi kese we so aka se oba oye hima ye ngasete no ana maka borofo ne se ana maka ye ngasete we went on kan gasete no ne de ne se ye gasete ohene wi a ba bi ohene ni gina no ono so ono gina ho ti so ohene din ni a din hyase nti ye musa se ohene ya waba foforo yi ba bi a wo gina na ho na na amese we gina na asem no ni o any point na me tie video na Asante Hene seka obenya video na mayen a enka onfa nto so Asante Hene di ohene ne akonwa ne ma ohene no o ka se ko na kope ohema a woni ni bebu oman no wonya bia fa ne be kire me chese no ohema ni ho nti obenya video na dia to so a Asante Hene no asem na me nya support ye wo mfonyina ho do ko na kokko bukuru no na mum ko na kope ohema a obetimi na bukuru unya fa ne be kire producer boaye na ye nkomo ni miepe o ko friend so ko afere mo nya feso ni o so na mo tola da president da bia o nya feso ni e de mo ya ya mo ti so ti o ka just how ma jibi se se mo so from by o no se be o e bata ho Jean, se mo ta ho ka za na wante e na e so na ta tin ndo we ti so wi ni ko jo jan de din feso yi na oba oba bia papa nana amesewa se mpanyimfo se amfumso de ewo ho na time ana ko betimi collect na amfumso no wan ye kura betwem time a ohene ne baaye no ena na o se ko ye fast nanka okoye wura ho na ne nanka ohene aba ohema ani ekura de nke bia nka emma tv sumpo wakọ ne nkyɛnku de na woni ne de nko Asante Hene ya obi a okasa for spiritual onkasa for physical nti die ekoso bia unimi se Asante Hene kan ya ma me nya video bi Asante Hene kura se ne na amese wa kura anya hema anya de hye Asante Hene boa me boa o kan ya se onya de hye sumpanti e no mo de akonwa ne ma Asante Hene ka pie free Asante Hene no because of yawa na Asante Hene edi e na ma ne de yawo e kan sa hwe ye ma me ba ku bi no wo hema me wura fi se producer betimi akai me ma me ni din a Asante Hene tu ohene ma na ma ohem Asante Hene fa ni tuo dinya se hema wo hwe tuo na Asante Hene tu ohema na ye ne ya e ma ne kai ko tam ko fa ni tuo enso na mo niema bi a na ekosunti na wo se ogina tutu ma ohema bu nkotodwe kra so ankosi aga mente se ohema na bie na no aka bibi da afa tinebe bi onim akonwa a wote so onim tumi a wakonwa ne ho
ɛne die nsunsum na wakonwa no ho no timi ye ɔhene ma mi sɛ o sɛ santehene frɛ no wa ma ne pepepe yem no watu ho ade so saa nete untu ho ade so waswae ɛko ti na ofrɛ wa ma sɛ ne ɛko achi obedi nkugo nti sɛ one santehene bɛko a obediem untu ne santehene obediem nti obi anu obeswae ɛko akyerɛ santehene a obɛhwɛ odin sɛ boaboa odo wano ne memekonda sanse bra na na amako ho a o ka kyerɛ ne sɛ me de kro ne ma wo no o ka sɛ kopɛ wo hima a wo pɛ onni no bu kro no eyeye e fa na bɛkyerɛ bɛkyɛ sɛ saabre no hene me nyansam wo no metumi aka sɛ na hima wo fen so a ka santehene ka sɛ on kopɛ hima saa na tie ɛna yemmu sɛ ye ho sɛ ohima wo kro no so a ɛna wahini so de wahima foforo abɛkyerɛ santehene a ɛyɛ de na santehene gini tum asɛm no enti sɛ no na mɛsɛ wa pɛso akyerɛ sɛ santehene na enka no korɛ ana sɛ omu na omu si hene no na amfa nkɔkyerɛ santehene ana asɛm no ankasa no waka ma wo video a kyerɛ sɛ omu de wahima na bas santehene ni ma santehene agina tum dia ɛna na producer de bɛka ho ɛno de video ho so te ase yɛn na ankasa no nyansapo yɛnim ahenie bi a yesu a no hene bi yesu a yɛn wo bia na yɛn tena se mo obi mu santehene ni mu David santehene nya mfumso na ɔyɛ mfumso mpo woni kwan a ɔfa so quality ne mfumso saa na memetie nti mini mu yɛ video nyina wi a me sa tena se hwɛ yɛ me yɛ mfumso on next time me nkɔka ho asɛm kura na mapa kyɛw nti sɛ ma me ka sɛ ɔhema bi ani fin so de a ɛhɔ me ma me nya adwen video e kyerɛ sɛ yaso ahema okoro nim ama oba manhia enti yɛn konkɔhwɛ regional house of chief sɛ maame ne din ni hɔ ana yɛ ono no din na wɔ hɔ ana maame ama sɛ wadi ne hɔ enti baabi a wɔhene no wɔhene de nim sɛ wɔhene firim ɛna wɔhene foforo aba enti yɛn konkɔhwɛ nkratam sɛ ɔhene bi ani fin so ana na na ngomo bɛ kyerɛkyerɛ ya okromofo sɛ wɔtonton nsase a ɔkɔ ahemfie nyina na ne ɔkɔpɛ de wɔ hɔ ensɛm ha o pa tie bɛsrɛ yɛ maame yeguso atwa atena konwan so omekasa me de metima ka kyerɛ me maame ne sɛ mesrɛ no mo ma social media bi okay na ɔde ya wo bɛka asɛm bi ani kwan sɛ ɔka ofiri sɛ ye nipa bi na ɛyɛ ne yodium ntina me di kan ka sɛ ɔmo mutu maame fo no ɛnyɛma bi wɔ hɔ a ya ɔmo mmoa maame on sɛ asɛm to obi a aya na ɔno asɛm ato no na asɛm na yɛ tenten bebree nti wugyaa ne sɛ tam biara no ɔnyɛ deɛ wɔ sɛ ɔyɛ a ɛnyɛma bɛsɛ sɛ santehene amfrɛw ɛna wante sɛ santehene afrɛw kora na emra a wote sɛ santehene esi hima asi hene ne ti na sɛ woyɛ ahimfie na ɔsɛ wokɔ yewura adedi na o me frɛ wa ma da bi mente na me yare wo na me koto dwugu fo fa kyɛ me akyire din na asɛm na da hɔ yɛ manso yɛ nne na we akɔka na we ayɛ nsɛnkyerɛ fo nhyia mu na wɔn buru nnua wɔ nsuo mu boys ni kura ko bodua wɔ nsuo mu a keke sɛ wɔn magye keke sika a wɔn akɔyi keke ama wɔn do ɔfi nyina kɔ gyina wɔfi mu bodua meka sɛ enya obi a obi modua ma obi nti yɛ bɛsrɛ nsɛm na ba social media no mente aseɛ na nsɛm kura wɔ kɔɔto aseɛ nkasa ho bebree nti yɛ bɛsrɛ yɛ maame abusia nyansapo TV so ni yetumra ne akyere sie ye ne Black Power ɛna edi nkomo wo ye fidie so ofin so nsɛm no ma ye buburuja megide ye sɛ baabi a wahwe aduru ya nso bisa ho sɛ na ne ofin so ɛwɔ ahema mienu ana sɛ mo original mom ne wom ɛna ba ko ye fake sesi a fake no no original no ɛno na ye pɛnwuni Black Power kyerem sɛ ne nkesa sɛ enema hodo obi kɔso ahyase na sesi ade ayayawa ɛya hwie nyeye ɛno ɛna ye pɛ mu nkyerem Black enche na ye soso ye kan nsɛm nyina mua ufiri sɛ nsɛm a ɛkɔso yi ɛbɛkɔ akosi sɛn na wie ye sɛn ɛbɛkɔ akɔba sɛ keke sapon no ebetumi aba Black enche na ye soso na mami mi sɛ wo nsɛm ye bɛkɔ akɔwie sɛn keke betumi aba na asɛm bɛ na me nua obusa mi sɛ ye nsɛm sɛ asɛm de esi na dance ni ho a ye de ho bi ye dance sisi ade wɔ no ta na chi ye na na ma sɛ wa me pa che o anyam bia ye papa keke sapon ne din wa konwa be mu onye de hye oyɛ de hye me sɛ ne din wa ofin so konwa be mu me de me nhunu ofin so sɛ asi hima ya si hene wa bɛ ya ɔhene na yie enti die no wa yɛ sɛ bia
me de na ka me pa free ye papa keke ho ne se udokuru no na se kuro nda wakoma so obeboa obi wo kuro mu wonya akonwa nti enso wo boa so ti ase e pese kuro no fa ne ntoma pa fira enne kura obi besi dan asi kuro mu kura no na so pese kuro mu ye fenti na wasi obi a won pese kuro mu be ye fe no osi atakwa me dan asi kuro mu osisi kwan ho so obegu kuro nanim ase ukoka wo so oni sika asase na wato ama na dan ope na odi besi so ba obi o pese osi dan papa bia wo kuro mu emani pa hu se kuro yi mu ayefe bia no wo ye obi a kuro nda na koma so keke obetie mi a odi bayire pusa odi pusa kenten makora na ontimi ni akonwa wo fen so mane nyi pusa na bayire ade udi awe de udi atimi konya akonya di second time wo fumu baya dini nyina kra enkosi aga enkosi ontimi mma ontimi ndi ofin so akonwa mane nyi enye sojafo ne si akonwa enye policefo ne si akonwa enye court ne si akonwa santehini ne si akonwa enti uye den enye yie ena unim se as offenso sabi enye voter ready ena enye no den ready akonwa eya asante akonwa enye wa akonwa ena akase santehini twen ho firim ne mom hwe bokokora na sabi omo no ye enya asante ready no omo hia santehini se onfa no kore meto baabi eda ade na ono santehini na nkasa ode na sante man de baabi a no kore da ontimi mfanto ho to so ode to so ode to baabi a no kore da keke ye hima ohene oye dehye menka ne saa otimi di akonwa mane ye ne mum abakwasem mu no edin na obabo se owo wono na maame no asante abakwasem kire se saa maame na anya yafunu anwo bada wa anwo da ana keke nsuso na wo ne maame eti saa maame no ne sese wo kasa asem ne dia asante akonwam ne asante abakwasem mu no ne sese wo nya dehye ebia na we so ya no fom bradwo bia na no ne fom ye enti ano dum ana wa nhwehwem yi ano fom bradwo me de metimi aka ne se ebia nipa odi saa din ni ma no ana anko din ni mu details because omo a omadi akonwa na omasefo odi akonwa ni nyina omo nyina din o manhia akonwa bia bakwasem da manhia ene na masantefo omadwene mu do no ene na mo omadwene mu do no on se last me be kan se mi fa doma ho se doma na ye dukuru santehene ene pagya doma ye ne man hene ho nkrata ewo ho bi the Supreme Court enti sa asem bi ba na wankasa kwahye ba bi da na won nkrata bi na se ekoduru santehene nim na se ekoduru Supreme Court a ukodi for totally because the other santehene ho anim ho no ye correct ene se the Supreme Court no ye pepepa wo de no enko ba bia emfa ne se nipa miensa akwacha ade miensa yesi ba ko anya bi anya asisire ba ko enti se mienu ko benkurom na ba ko anko benkurom a ebede na ye enye ye so ti ase enti Supreme Court omonko Supreme Court enko hwe se akrata na da sante hina konwa ho se saa maame na keke bo ni din no anwo da no omonko Supreme Court nko hwe se enye saa na da ho ana so ti ase enti se okura kwaka se enye maame na wo maame no abakwasem kire se nyo na wo no ene e ma no afom na nanom mfa nkyem me ko hwe maame yi ubetimi ne maame foforo aba kire se won wo ye ekire din wonim se keke santehene ntan no openasem santehene tan the whole kotoko de keke nsa ade ada asante ho akoma so pa eye kotoko cause me hwe santehene video bi o se kotoko yi wonko na aguma ni ma se organa mamu ha let se kotoko ya ade tete santehene pa enti santehene betam kotoko ama wo de let se waji wudi ene watam kotoko de ma wo on se esem ne ba ye ne bebre na de ye boro sem se tam santehene de kotoko ma keke no keke ejan no twere letter de bai ene ma santehene bu afu no dabi abakwasem ne de ka okay Black me jawa mo akọ me say we ye twato sesi anan e free sanka asem na wo court ye wresi hene e free court mbo ana da so ho free court ada so ho se do de na asem ko ye ne bia o se me ma Ghana fo eti ase ne se mesre se court ensi hene okay ti me pese me hu se e da so ho ana ye se hene de e free ho na ma bisa masoma to e be da court ho by court no ne bebusa akwa question we besi ne omunyima no santehene no mo de ne court ana atrankonwa na mo de sa hene ne bae no mo de ne court ana wo hene na mu no mo de ne court menya hu ni papoti mo de ne court no
Omo masem na kokot. To when the kokot. This is bisaw. Sanity. Say no na e kan sem ni bi hu ana pesa atena nkonya no. E be kire wo. Because say want me hu ni pa de kokot, ha na be frɛ court no. Na sesi anso ye se hene no. Ti mimi a no say court no betimi akodi asem no. Ama akoba say okay, na na mu akonya hene no. Mungotu na ko na me ka asem say sante hene si akonya. Na so ne sante hene nya adwen na de be kokot a. Anyam bia wo na court kama wa. Kotokoto no ko so ya kire jeje. Asa we tete. Awuzia ya de komo ne besia. Eduru ni nyina am na se black ya mfa bia anya sere a. Ana bi mu free say ye ka wo mani. Ye besere. Me die me se me yam funso wo sante hene ni mu a. Entempa me ko dwato mpanyifo so nsam wo de na yebu. Na yebu mu. Enti adan na maami amese wa na ne hu nim funso bia o. Asem na ya me ya o. Na korjen. Na ne hu nim funso bia sante hene penasem. Na mom keke nsensem ya ntile bi ko be ye video se ati ayonkofo nko a na ewo keke ni maami ntem a asem na ko ba se nipa 18 se ba akompo antimi an qualify ya 17 wo akonya se wo di nipa bi aba na wo maintain wo seat kire din se wo ba bi antimi nya akonya ni bi da wo wase ni bi antimi nya akonya ni bi da eno ne ade ya me ya wo cheki ni nyina se ade ya me koyei se ekotumi a ma se chance ana se wo ba bi antimi ni hene wo ba ba bi na obetime di hene wo ba ba ma bi na obetime di hene ohene na so ontimi ni hene so se Ghana fo nim no Ghana fo asante fo nim ne se wono na ye offense hima waso obi kura video no beto so no obi a wahu ni picture bi ahu so na ye offense hima ona eka wadi akonwa ne da watena akonwa no for 21 years sisi esa na oka na me kire se watena akonwa no so for 21 years tini picture kwa bote amamvo enti amamvo nyina nim se oye hima na emom sante hene so tu no e ba social media nyina sante hene tena mention tu no na on se ohema no ya na yi omo na mu mpaboa se de yi ahemfo na mu mpaboa no sante hene se wagi akonwa na wagi eno no no se ye mbre ne krata bia se yi ni di na firi ho na yem koge no ko san konko hwe krata ne se anyam bia ne di nda so wo mu ana to ni mi se ohema ye ngasete ohene mom ni ye gasete no na bo ohene no ye de ohema di na be hye udin na se to offense so him ehene ni na offense so him eni nti ye se ye nkonko hwe okay ohene ni agasete na ye ngasete mbetima yesa anqualities na na mka say enquiries mbetima nyama miana mbetima kohwe ha next time bia na mu akon ye be hwe ama say ya gaseti ne dia na ye hwe wo hima ya gaseti na ka no okay ye be hwe ama na say ye hwe say na ma say wedding dia say man na ma say wedding dia ene na we so so no de na ma say wa akunya ma no na mum say na ma say wedding dia ene na say ma say wa ntana se din so wo kwahye bi dia sante hini mum no so obusa no sante hini nko na betima tu ofenso hima sante hini nko na betima tu ohene e wo kuro wem kise sante hene se watu dia sante hene mom na one ne eka asem na de ode oba dia one ne ka asem enye yie akola wo maame no papa ku kete ho a won fa ho de do se dura nyimle no wada enye wasem na anyam bia no sante hene ne de akonwa ne ma ofenso hima dada sante hene de ma no ti sante hene de ma won timi nyina de obaje enti so waje na won ti ase ya nsam de ade na won ko no ho enye ntokwa onko akura betima wia ho na adwobere akọ ekiri din obi ante oba no betima ni kura na dakete ba akọ so obetima che oba adware no aye bibia aye oba abone pada adende na dende do no fo ato nanim tama be ma so ntwa no fo ti tama oba da no fo do wanu mu ano enti wo akonwa kakra aye kan wase no afanse ma me so ba nya de makum to kwa wi enko ba bia ekiri din na watara se ma asem ya abufu awi a afi na akwa yi onofo akoto ma me o ba beka to o papa beka te o ba beka te na se ma me onofo wo di afa ho na de be ma no menom na mewu menom na mengu ana me hian de wan fa ma me hian wa mo me wo so wo hian wo bra wa ma ti sa afi no wate ne nkra na de na se wo ye o me ba o frɛ me we kura nka wo de ba abonten ka social media na ma ye boni atia me ba frɛ me mentimi amba se ne media fo me se munimachi na mo mfa bi ato anko ma me ba se mra wo frɛ me no mentimi amba enti sese no kura se wakonya no poto kwa na oba na ka kire o tama na oyɛ hema no wantimi amba me ama foforo na mmom sompa konwa ni fa eye fe o da so yɛ hema me kai se na nsɛm hɔ sumankwa hen eyale kakra ɛna okɔ nkranza na futuo
ene ne nkomo ene ne sibi osi eka nipa bom ene yakobo me papa nkofo ohene ewo nkwanza ena me koya molu ma se ya bono nkofo ohene am se papa usuma kwa konya kakara we wo de kwaje nkofo ohene ura chi wa so be si ahwe so tororo papa wa so waka bi o on se ani je bebere me nipa do fi ai na usuma kwa de uja kwaje nkofo ohene What boss so kula. So, atiase. Nti wona ma bi wo a e kasa. Mate black. Santehini ye nyina ye dia. Yeah. Anu di se mo. Nimpo mitimi ko santehini anim. Na wo hema a wo ba ne prekope. Na untimi ko wo ba anim. But my friend oba wo fun so. Me ba, na wo yi. O me wo fi o me pese me ba ho. O me pese me tukwa we dem no beko. Nka bro kire wo koyi. Akwatena no pre ne mu nyina moko. Monko nyina mu di mu ko. Momra bibia si. Bibia to atwa. Bibia to atwa. Eyesa ma de waye no aye ne ye ne nyina firi ne mu so abufuo me na konwa aboma me amese wa nyina ya abufuo eye wo ya nso eye me ya because eye me ya ne say wo de yenhwe ahema afuo nipa dodo se kuna timatena konwa so for 21 years so 21 years agwe say ya areho so me asem ne bae no me di kan be kan say yakonfo no binu ano mo ben ma me no ma amoa ma me bebre me ka say yakonfo no bebre amoa no because wahene bia wo ohema bia wo akonfo a no mo bu o mo man o mo wagi o mo di no o ma amoa no woni mi say o mo a wagi o mo di ye na o mo ye ne yodium no emre asantehene e de akonwa ne ma ohene ya wa bai ohene ne to ne safra akonfo na akonfo kro na asa akọ ohene no o pasisi ma me be say wan ka say wo to ne safra akonfo say o mmara me kom e wa hemfi o so mbekwa so ya konfo no bebre ye nya atwom o se metime sikire ma me ka no kora kire no se ma me nyini pa ba ko pa chi enkolusu akonwa me metime ka se odi keke achi no ma olusu akonwa no ko so nipa 18 ba ko an qualifier 17 no o munya de hia na o munya ya de hia enti mu ba ko kora ko ya wan so na do ko amente u sit e ko so oje o samba eso am ya to atia wa ban agu asam na ha mi o black asam na ha mi so tam na ahase na me ka na bebre ni mi se me kan kwase asem enne na ma me beti mase o se asem si ma me ma bonten da o to ba ye ne enso ya bai ti sentempa na me tuma me fu se ma me o ba efre kokuti asem kro o de o kokora na se o ba no yi ni nsa bo mpa amre mu no o ba afom ba se do bunkoto bi apa woni apa o chewo se abufu na ma ne tene ne nsa wo ne ma me eso esida enti se o ba tinte su kokko ha o so akofa se kan se o ba metwa wo ebe de na asi o ba no so nsem wod ne chewo na obi a wo anya be se 100 years na obi a wo 60 years o be de na ne na ko emfa timi sire me maame okay black ebe do ase timi da ase okure ni wachirim pa ama ye nyanti ase dodo na ye de eguso a yesi yoyi ye de beba bia no be free santehene wa be bia mabiem bia me catch bia mabiem bia nsam ne nam de polo echi na totobo ene etim entimi ko dwon ene ye tena ho ase de metu emabunu ne fo no se yesere wo me ekuro no na dama koma so na nyam nyo mo di kuro nanim okay yesi se enwuram enoma emoadoma enya ntoko a na enua no a wo nwura no se wo so no bufu sisi ya se friend say entati awura na so mu a ni tinu wo de bodua bi amadua no betofo dua no bebu nti obubu nua ni nyina wi a enkwakuo no am wo ho ne fa na betena okay awusia aha na brema kwan na ye nkomodi ne black power bedi ye no ye de ni nyina si no krani mo amadwen aya mo ntanta for offense ahini ni ho no ye nim sem am wo ye tv so ana mo am wo ye channel yase enye mo nyina na nsem wo ekọ mo adwene ni sai ena enye mo nyina so na nsem wo ekọ ene mo nkọ benkoro obia wo mekama sem bi sa adwenkyere ete se hwene obia na ne size tu be sa wo kan wo de ye comment section ho a ye som na emum be kan wo hwene size emeka de boro so no ankonya amane nipa bebira akodi asante nkomo kodi ahini nkomo akokeka nsam montene bi so a wo mo anya asam enei wo mo guso ewo dwatoa nti be kan wo de ne fa hodi medin dia so na ba Kofi Mensa Abrampa obade ye de yenkwacha ye ne nananom ho ye so ema bambo ne hweso pakoma ye ne a ye beba be hia wa fidie su bi menem ne apia ene bai black power
ene ni be di nkomo efa wo fen so ahenie ene ho nsem ho oba de ya don a ye be san so ahia nyansapo na waje so se esane na badwembe makra kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensi am wa wotua ne nsem mojabimo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sane ya fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na amerika sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame